Otumfuo abenedi ama hu anyu o. Yeah. Otumfuo di Asanteman ayo. Osei ma abenedi ama hu anyu o. Tutu bansuro abenedi asini awudie abenedi Otumfuo abenedi ama hu anyu o. Fitu obomofo no wasibuwe jenu no se tu avemi misi bi fiti no se tu asomtu ona ma akukọ se avemi o ma fie dan ntote am ya dati ko so ejo ba mamo ya dati ko so ejo ba musle ni o mranie frere bo di monno mani kan flafla Abusuafo edini yesen edini yeso TV GH no first and no so TV no subscribe no like no comment no share dem ahofo so anya bi de ahwe e de ama me ya abusua na hu se wo nua ma hye tuntuma na so ne so ye ne abre pa Asanteman ni da kokko wam an ne 21st of August ya ne na wo hwe pepe na kotoko hene ni nua ba e friend nana Konadu Yiadom nyan ba bi ye de ekọ ya abrewa ekọ ekura na kotoko hene to nsa frɛ ahemfo ni nyina ne Asanteman council nyina na ɔde tudwa sɛ ɛyɛ enne dai ya wodai ɛyɛ 21st yi na ɔde bedi na wotweda na wahwɛ na ɔpɛ ba bi de ama abrewa koda bɔkɔ na abusua pani bɛhwɛ wa Asanteman enne Asanteman butu he kan ko kam ho yi kyerɛ sɛ sɛbe asante obi kyerɛ asante obi kapa na enema ɛkɔso wa Asanteman no ano wɔ tene inipadom inipa Asanteman kyerɛ wodo mo kyerɛ sɛ ye hema an na Konadu Yiadom to so miensa ye asante hema na asante hema sɛbe na kwakura enti omu nyina ne obi bia aba menhia kotoko fie eba bejam ye kotoko hene na wotweda pepe na omu di na wotweda mpo ne ye di o an kotoko hene atena sɛ wodi no na titirofo bibiri na aba medi na se an former president Otumfuo aba vice president of Ghana ewa ha chese atitrifu bia aba biduru Asanteman mu ya se mo beboa mo support kotoko hene ama sebe wajam ni nua ba ya Osei Asantehema wo na wotweda mu pepe na busua ye nkasa kese yenko hwe anisu ode kakra ewo Asanteman niema ekoso ewo kotoko fie ye menhia asa na mekan pani behwe pa Asante won ye culture efo Asante promote culture na duma bi chese ohene chese woto wonum na hu Asante ade bi na ekoso a wutimu se you feel proud of yourself we are proud eni bi na ya na bi mu ntiase no ebi no mu ntiase ye kan ye se ye de we esi enye wudie ni bia se kutu se bam abusua ye ni nkomo bi wa opese wutu kwan wa opese wutu kwan akofa ne ma China opese wo fa ne ma China nko abeton wo Ghana wo ya baba abrante wo si opese nka onye sika kakra opese nka wo ankasa wutwa ticket wo je visa ko China akofa ne ma de ba na wo so beton na wonya wo profit na ne ma bi bua wo abrabo ni mu a fa number na etwago ne frɛ so ti office frɛ na yemfa ma China ni ba ko ɛyɛ mia me nua ba ama China na onje visa man within 2 weeks to 1 month nsabe kan visa no you no libi no wula balaba the problem bia ni ho we nya say wakotua we is no edda form chief kra se ne bi je abe hwan da $1,000 no ye nya ne sa kakra bi na watua apart from passport obedi asan woni wo no hwe bia no waje wa hwe no wa bibia de amount the phone number is ne frɛ ɛyɛ China travel and tour for na ye no ni nkomo bibia uhia bia nchechim bia onyo ofa nam na ofre na de ofa so ti fo na ofre kwa na mema unchiremu so oni tua se menye obi a meye akwantu niam ya tina me ka se menye US yenye Canada yenye London ade a yedi hu dwuma e China se why ready se kwa kodi dwanko a e wo China na ni ma akfa amawa fa number na frisi na ya muwa dwuma di na oso nya wo saka visa take it na so utwa so a frɛ number na ebitwa
take it kama e de ama na problem bi e de e ma ho e wo China Travel and Tour dwumadie so abusa yen kase ye mo hwi mu rokotoko fi ne nkɔhwɛ ye ni so wade na wotwe dan mu nneɛma esisi hɔ no me nkɔhwɛ bi mra ye ba bi di nkɔmɔ kakra bi e de afa ho eti sɛ deɛ yaka no nananom aman hene dodo na ɔmo nyinaa ɛwɔ manhyia kurukufe budwawe ha ye nyinaa ye bɛgyam yewura agya ye bɛdodo no na abɛma no hyɛdem ɛne da kana fi sɛ yɛka yi ɔfaada sampani si duadua mu odua ɛwɔ de esiri matiri soɔ amane akwan so yewura ne maame ɛna adane atoi ne maame na da fɔm no ne maame ɔhene biara no ɔhema biara yɛ ɔhene maame saa na asante ɛhyehyɛ yɛ ɛteɛ etu ɔhene biara ɔte akonnwa soɔ no ɔhema a ɔwɔ hɔ no ne maame ɛno no eti yewura ne maame ɛna adane atɔ no na mmom yɛ kan so a ɛyɛ ne nua ne mpɔn ɛsaa no ne maame ba panyin no ɛsɛ sɛ wabɛyɛ ɔhene Jamahu ni sɛ Asanteman mu nyinaa a ɛkɔka ɛbono ne bono poe no ɛni ni nyinaa wɔ kɔtɔkɔfi ase bibie ni hɔ a ɛkɔ so baabi efra mpa no me kan sempo wɔn na wɔyere kɔ ahyɛ dɛ wɔn asɛm wɔdwe na ɔtwerɛ bi ho a ɛno kɔ mu nyae bibia no ɛkɔ so ha kɔtɔkɔhene na adeɛ nyinaa ɛwɔ no na Asanteman na ɔtwe da ɛno nko a na ɛkɔ so wɔ ɛyɛ Asanteman mu nyinaa ɛno nti wokɔ ahafo a na ahema na ɔtwe da wokɔ bono poe a ɛfa ɛyɛ nkuranza ɛyɛ nkyerɛ a tanɔbo ase kentampɔ hɔ no mu nyinaa no na ahema na ɔtwe da ɔmu nyinaa no aha ɔma ba ha me ne wo kasa nkuranza wɔ ha nkyerɛ a ɔwɔ ha tiɛbɔdɔm ɛwɔ ha wokɔ bono hɔ nso so a sampa ɛwɔ ha Jape kurom wɔ ha Brekum ɔwɔ ha eti bibia nkɔ so baabia ne nyinaa na ɛkɔ so wɔ manhyia kɔtɔkɔfie biaya a yɛfrɛ no bodwawe nti amahene no nyinaa no ɔmaba yɛhwɛ deɛ brɛ no adu na nkyɛ na kɔtɔkɔhene nso so ɛɛba abrempɔn no deɛ obie no hɔ a wobɛtuma yi na firim ɔmu nyinaa wɔ ha sei ɛyɛ kumase abrempɔn mu nyinaa wɔ ha deɛ mimi hu ne sɛ na Asantehema ne kwansan akwantuo kwankra akwantuo a wɔkɔi aka Ghana nyinaa bom sɛ wohwɛ enipa titire wɔ aba ha amanyɔfo a wɔn wɔ ha yɛn nuanom NDC foɔ ɛwɔ ha MPP foɔ wɔ ha nyamesomfo kuo ahodoɔ no mu nyinaa ɛna ada political parties no so woyɛ yɛn nuanom Osei foɔ wɔ ha yɛn nuanom Kristofoɔ asɔfoɔ wɔ ha Ghana nyani abɛhwɛ wohwɛ other tribes na Asanteman mu nkoa ne bia yɛwɔ ahemfo a wɔn da musuakuo na ahodoɔ nyinaa no wɔn nyinaa so wɔ ha nananom akyea mmea mu baabi a wɔn tete ɛwɔ ha enti na Asantehema akora nsan akɔntuo no ɛsa de nkabo mu sunku bi aba anuanom ne anuanom ɛntɛm yɛnhwɛ ɔmanfo afadeɛ wɔfra wɔn ntoma me nua yi de adwuma a wɔyɛ akɔneaba nti wɔn ahyɛ adwuma ataadeɛ na me so efra ntoma mmeranteɛ ne mmabaawa ne bibree efra ntoma ebi nso ahyɛ Ghana ntaadeɛ wohu ne sɛ ɛfa yɛ afadeɛ mu Asante afadeɛ deɛ ɛda nso afadeɛ ahyɛseɛ no baabi a na misuro yɛ maame nom mmaa ne yɛnuanom mmaa no ɛtɔ da nom afadeɛ de bɔ hɔ nom a na aboro so nanso so ɛberɛ a mede m'ani faa mu nyinaa no afadeɛ no ɛyɛ soronko obiara de ne ho ni kama obiara ne hɔ a wɔde sika bi egu ne nsa kyee ne nkaawa bi egu ne nsa biribiara ɛda din deɛ ɛkɔ so biara afadeɛ no nyinaa yɛ Asante amammerɛ ɛne n'amanneɛ ɛna ɛkɔ so na adeɛ a yɛfɛ wo mpa no sɛ ɛberɛ a meekɔ ayi no menante mu no mekɔduru baabi ne atwerɛ hɔ nom Saraki Zongo council ɛnam sɛ ɛfɛ Saraki Zongo ɔno nso wɔ ne council na yɛdi n'ahema na ɔtwe da no ɔno nso ne dɔm nyinaa no aba bi good medase wonim yɛsɛ yɛbɛnante mu kakra yɛbɛnante mu na yɛne ɔmanfoɔ twetwe nkɔmmɔ mahu sɛ yɛn nuanom tuntufoɔ bi aba enti som na mekɔtwe wɔn aba na wɔn nso yɛne wɔn akasa yo na yɛgu so ɛkae mu sɛ manhyia kɔtɔkɔfie mu ɛna yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no bodwawe ɛhɔ nenɛ na Asantehema na wɔtwe da egu so a ɛkɔ so yi ɛnkyɛ na Asante kɔtɔkɔhene ɛba aba abɛtena se
sɛ metumani a ɛdɔm no aba yie paa ɛfiri sɛ ɛsɛ sɛ ɛdɔm no ba ɛkyerɛ sɛ Asanteman nyinaa na ɛhyia ɛyɛ Ashanti region Ahafo region Bono region Bono East ɛyɛ wura wokɔ Eastern region dikɔ man mu nyinaa wɔ hɔ a Asanteman no ɔmo nyinaa ka ho bi yɛnyi obiara mfiri mu yɛnnuanom ahɔho a ɔmo baa yɛ nyinaa nso so ɔmo nyinaa no ɛwɔ ha a ɔmo ba bɛboa ama na Asantehema ne na wɔtwe da yi akɔ nkan na awie pɛyɛ ɛno nti sɛ afei na wɔn ba na waka ho na wahwɛ sɛ wafadeɛ no nso so no ɛyɛ tuntum a wɔde ba bɛboa ama na Asantehema ne na wɔtwe da no bibia akɔ kama ɛnkyɛ yɛde ka nananom bi akasa asie yɛbɛkɔ ɛyɛ twafofo kɔ nim ne ɛne bi akɔtwetwe nkɔmɔ wɔ hɔnom ama ɔmo nso so yɛate ɔmo adwenkyerɛ sɛdeɛ ɔmo si hu na Ahema ne na wɔtwe da yi mɛde ka sɛ ɛyɛ Asanteman mu nyinaa no dwumadie biara nkɔ so baabia dwumadie no nyinaa ne manhyia kɔtɔkɔfie mu na Asantehema ne na wɔtwe da wɔahwɛ ne fɛ yɛnnuanom bi ɛna ɛtwa mu no hwɛ ɛfɛ paa yɛnnuanom bi ɛnyɛ asɛm ketewa obi akyɛ na mammerɛ wɔ ha sei Asante yɛnhyɛ obiara yɛnyɛ yiyi mu sɛ ɛtɔ da na nipa bi ɛpɛ sɛ ɔmo ka no Asante gye obiara nti wobɛkuro mu a nkuro ahodoɔ no nyinaa ne bi wɔ ha yɛnnuanom Mfantefoɔ ɛwɔ ha Kwawufoɔ deɛ ɔmo yɛ Asantefoɔ prɛkɔpɛ yɛnnuanom Dagomafoɔ ɛwɔ ha yɛnnuanom ɛyɛ Mosifoɔ ɛwɔ ha kyɛ sɛ abusuakuo no nyinaa no obiara wɔ ha bi a Asante yɛnum atena fitete ɛnyɛ nnɛ ɛna Asante no mu nyinaa no ɛtenaeɛ yɛnnuanom Anwonafoɔ ɔmo nso wɔ ha a kɔtɔkɔhena mo biara a ɔmo te a yɛfrɛ hɔ nom Anwonaga ɛfɛ Asanteman mu nkoa na ɛbɛnya ne sei wokɔ baabi a ɛnte saa Asanteman mu deɛ saa na teɛ ɛyɛ me nua nimfoɔ aba mede microphone bɛma no na ɔno nso so nimfoɔ Kwame so wɔn yo me nua meda ase yɛhwɛ ha no yɛhu nananom bi a ekutakuta atuo bebree nananom ekutakuta atuo na yɛbɛhwɛ ɔmo dwumadie ɛwɔ ha nananom ekutakuta atuo mira wadaru mebru Otumfuo TV so nie yɛnnuanom ɛyɛ bantama tuntufoɔ ɛna wɔn wɔ ha yi tuntufoɔ nyinaa hene ɛna wɔn nkyɛn mira Otumfuo TV ni wadaru mebru da wo ho adi ma yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ ehu me ne bantama tuntum ne wɔn ekura tuo di akyire nyinaa bantama ne wɔyɛ sahene wɔyɛ Asanteman sahene yɛn wɔde yɛ kɔkɔ tete hɔ no yɛn na wɔde yɛ kɔkɔ nti yɛ warriors na meda ase mudwumadie pɔtea mudi ɛwɔ na Ahema na wɔtwe da yase ɛne deɛn ɛkyerɛ sɛ yɛni abere yɛabere wada fam nti yɛni abere paa adumakuma wuo no yɛpɛ sɛ yɛkɔturu so saa nti mɔtoɔ yɛ kutakuta mahu sɛ wowɔ dɔm paa mmarima deɛ wowɔ bi atuo no nyinaa no mo nananom na de kɔɔ sa anaa mo pɛ yi so ana mo nya nananom na de kɔɔ sa tete ana mahu ekura mi ɛnyɛ 400 years danka ɛyɛ bulletproof we spiritual bulletproof bantama tuntuhene se ne danka wei ɛnyɛ mfie ahennan 400 years na danka no dwuma bɛn na di ama wo ɛkyi bullet ɛyɛ bulletproof ututu a na agye honhom ne honam ani nyinaa na ɛbɛgye ana mahu sɛ ntu ababa bebree nso sinsɛ wo kɔma ne dwuma bɛn na si yɛkɔko live bullet ana we rubber bullet had the rubber bullet me hu tuo we so me say wo kire mu ma ye de bɔ me nua yi ha ya ase kan hyehyɛ mu no ɛno so yɛ de entoa na de mafɔde ne nyinaa yɛ tuntum nko a warriors yɛ ku wow me say ma hu sa wo hyɛ kyɛ bi wo kyɛ de din de sai ayɛ krobonche ma bɛ na di ma wo sɛ wo yɛ tuntum he na krobonche no ni nyinaa ka me hu no ma no wei ɛyɛ kyɛn a yɛkyewo ne yɛde gu nsa no yɛsi afa odomum baafo bantama hene Santeman sa hena bɛtena se sɛ mudi baafo akyi ma ne kɔ adwabɔ mu a ɛnneɛma bɛyi na moyɛ abra baafo ba ɛne bra watena se wobɛhunu bi sɛ si ya ɛnkyɛ koraa sɛ afei ne abɛtena se wobɛte yɛnka wɔ hɔ wobɛhunu bi ɛnkyɛ koraa meda aseɛ mu nti yɛpɛ sɛ ɛne wo ma no bi nso kasa kakra bɛmɛ na mpakyɛ wodin de sɛ Pacho, your friend, Bema Kwesi Ajimai. Bema Kwesi Ajimai. Be Pacho, ane.
Oh, mato mishanyina na meto. Ya wo mitumu. Tese first no ya na no na omugu nsese owo a omonwo mema nkwa ne fo mo nkosa. Edi wa hwa omo atwa enwa si. Ah, ya obeti masa frɛ oburudi ka sɛ reinforcement. Amo mabasisi a na de ho no. Adeɛ bi bɔ wasene mu na meyɛ mu ahyɛ me ɛka nyɛ sɛ ka mɛsom ɛyɛ de adeɛ Yɛfrɛ no ɛntoa sɛdeɛ yɛ a mprɛmpii yɛ a na yɛmpanifoɔ no ka sɛ atuduru asakora na ɛnyɛ akoa wɔ ntoa mu enti akoa wɔ ntoa no wɔnie ɛno no yɛn nuanom a ɛhwɛ Otumfuo TV yɛde yɛni bɛdi akyire na muduma mbɛdi nyinaa so bɛfa ma ɔmanfoɔ ahu ne nyinaa ma me ne me nua wɔ so ɛnkasa bɛma mahu ɛmmɛn bi ɛbɛn bi bɔ wo bo ɛyɛ de adeɛ redeɛ ɛyɛ odwan abɛbɛn sɛ paada bi kuma yɛde yɛ na gum ɛyɛ kya akyɛ nti na emu ayɛ tum awohu ni saa no akyɛ paa akyɛ yie wohwɛ a wɔyɛ ketewa ɛna ne kɛseɛ so sɛn ha saa na teɛ wo so wafadeɛ mahu wo kyɛ no korɔbɔnkyɛ na ɛhyɛ wo no sɛ biribi si so ɛda mu soronko ɛkyerɛ sɛn ɛno yɛfrɛ no sankɔfa ɛno ara na waka sɛ woda ho na mehwɛ w'akyi no ne wafadeɛ no kakra sɛdeɛ ɛteɛ ei mahu biribi nso bɔ w'akyiri ha ɛdeɛ na ɛhyehyɛ mu saa no mepakyɛw wei na ɛbɔ m'akyi no ɛyɛ sekan agya mekɔko na sɛ menya ɛnam bi na agya kɔm de me na mɛdi a meyi sekan no a nam de ayɛ ho adwuma yɛmfa nsia saa berɛ yi yɛwura Asanteman sahene kɔtɔkɔhene na mu yɛwura korɔbea asante kɔtɔkɔhene okintin kanta fɛntɛmfrɛm akuma kokuroko a wɔgye gigirim na aberempɔn abɔbirim kɔtɔkɔhene apie sɛ samanka pie a na wahu sɛ kɔtɔkɔhene na apie no ɛnɛ kamera no bɛdi akyi na yɛhwɛ sɛdeɛ afadeɛ teɛ no kane no sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene pie na samanka pie a ɛyɛ a ne yɛhu sɛ Asanteman frankaa no ɛyɛ mmienu ɛnɛ deɛ Asanteman frankaa no abɛyɛ mmiɛnsa a tuntum baako a dɛnkyɛmkyɛ ɛda mu dɛnkyɛmkyɛ ɛda tuntum ne mu na mɛkɔ ne aberanteɛ no a ɔretu saa frankaa no akasa ne yɛhwɛ deɛ nti a da biara no Asanteman frankaa no ɛyɛ mmienu na wei deɛ dɛnkyɛmkyɛ ɛda tuntum ne mu Otumfuo TV Otumfuo radio manhyia kotokofie ɛna yɛwɔ yi saa berɛ yi yɛwura kyeame baafoɔ saa kwa me kantankrankyi wɔ ha baafoɔ yɛsrɛ nyame pama wo me nua ɛyɛ deɛ nti na nnɛ mɔto frankaa a ɛyɛ tuntum na dɛnkyɛmkyɛ ɛda mu yi sɛ deɛ ɛba adeko nti ɛyɛ tu frankaa ɛne sɛ ɛne berɛ na aba yadeɛ nyinaa na ayɛ ma Asanteman ana da fam nti ɛne berɛ ba deɛ a ɔwɔ sɛ yɛyɛ bi baabiara black okay enti frankaa no nie wada roma frankaa no nie dɛnkyɛmkyɛ ɛna da frankaa nim no dɛnkyɛmkyɛ ɛna da frankaa tuntum wei kyerɛ sɛ Asanteman ani abere wei kyerɛ sɛ na Asanteman akɔkora nsan ɛne kwankra akwantuo yɛbɛkɔ so a na yɛne nananom adi nkɔmmɔ ɛnɛ samanka ɛna apie no epie pɛ na yɛwura kɔtɔkɔhene apie wei samanka no ɛbɔ kwan mu amana nanom mahu sɛ nana ekuta snap a wɔde di akyire ɛyɛ ada nke bɛka sɛ ada nsa mira Otumfuo TV so ni manhyia kɔtɔkɔfie yɛdam ase yɛmamumo ɛne asantesom afei nananom bi nso kutatuo ɔkwabra ne yɛso yɛawa a weinom yɛ nananom nananom bi na so yɛawa a wɔbu fa so no de awuo brabra yɛhu obi a ɔso yɛawa a wɔhim so biribiribiri a wɔhyɛ batakari wada roma kyerɛ ne dwumadie no ma yɛn sɛ yɛde ka hu samanka wei ɛyɛ yɛawa a ɛdi samanka no akyi ne ɔmo nyinaa yɛ nsumankwafoɔ ɔmo pra kwan mu ayi so man bɔne bi a wɔkwan mu biara ansa na yɛwura abɛsena twam nti ɔmo na ɛpra kwan mu ama yɛwura mo dwumadie paa no ɔmo nyinaa yɛ nsumankwafoɔ ɛnɛ mahu sɛ asante yɛ frankaa no ɛnka yɛtu a yɛtu no mmienu wei wɔmɔto mmiɛnsa mmiɛhu baako a dɛnkyɛmkyɛ ne dam a ɛyɛ tum ɛkyerɛ sɛ Asante ani abere
na se kyerɛ nyinaa no Asanteman ani abre saa bre yi Asanteman nyinaa maame kɔtɔkɔhema na saa bre yi wadane atɔ hɔ no anu nti ani abre na o sɛ yɛ franka no yɛ mamba akɔ a no de etu yo me da say ya bɛkɔ so na ne nananom akasa yɛwura MC bɛka sansa na watena se Otumfuo TV Otumfuo radio man hyia kɔtɔkɔfie saa bre honorable Erica Sibe kwada so MC honorable Erica Sibe kwada so MC ɛwɔ ha yɛne ne bɛdi nkɔmɔ honorable Erica Sibe die ma Asanteman yo yada say wada Roman Asanteman akɔ ne nsum akyire ɛne na wɔtwe da ɛdeɛ na bɛka kyerɛ Otumfuo TV ahwɛfoɔ nyinaa yo I'm saying Otumfuo TV there yɛna na ɛda ne benkum so a na mo na ɛka mo kɛseɛ ebi sɛ mo din ɛda mo so no nko ano ɛyɛ din ɛsombo yɛti mo din so a yɛnim baabi a mo fi ba nti ɛnɛ deɛ ne yɛbɛka kyerɛ Otumfuo TV ni sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ akɔ ebi sɛ yɛade kɛseɛ ɛna yɛahwere no mmom no yɛbɛsrɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim nso no ɛsiane sɛ mote amammerɛ ne amanneɛ ase nti no sɛ ɛbɛ biribi sɛ yɛ a ɛtiefoɔ mmɔmmɔden sɛ ɔho so ɔde bɛto mo station na nneɛma a ɛfa ɛnɛ dwumadie ho no ɔwatumi ate aseɛ yie asɛm baako bɛpɛe ɛna wobɛtumi aka fa na Asanteman ho na ahenniɛ mu na ho braseɛ ɔdoɔ ɛba sɛ biribi koraa si a woba bɛyɛ kɛm panin so a na wohwɛ adwa so ne adeɛ race course wobɛhwɛ hɔ pɛn ɛdeɛ na wobɛka fa na Asanteman ho yo ɛnɛ na Asanteman deɛ sɛ mesɛ mekasa a mentumi nka ne nyinaa na mmom kakra mɛka ne sɛ ɛmmere bi atwa mu a na yɛhwɛ race course nana etimi ema ne mma eno aduane e de brɛ yɛn esan sɛ no hu ni sɛ ɔman na adwuma na ɛyɛ ɔba ne ɔka kyerɛ me nyinaa ne sɛ sibe me de ania mo yɛ no me ba na me hu me mama no sɛ ne amo bɔn baabi atra ne ho nneɛma na mani agye ɛno nti me make sure sɛ de bia na anya hwe kura no aduane de me de bɛbrɛ mo sɛ woni obi wɔ hɔ na sɛ ɔdwen wo yɛfro ho a na sɛ ɔhu sɛ onipa a wɔwɔ abadɛyɛ ɛno nti na deɛ mitimi nka nsɛm no bebree kakra mɛka ɛne sɛ wɔyɛ obi a ɔwɔ abadayɛ ɛde ma ne ma yo yɛda ase honorable Erica Sibe ɛwɔ Asante Soma Osom yɛnua deputy PRO Kumasi Metropolitan Assembly KMA Owura Thomas Awua so ha Owura Thomas Awua yɛmo akɔ baba Otumfuo TV meji so aburo me nua yɛda ase ɛdeɛ na so bɛka yɛnim sɛ wɔnya akwanya ne na Asanteman ahyia bebree ɛdeɛ na bɛka fa no Asanteman yɛahwɛ ade kɛseɛ every say ya maame a sɛbi so sɛbi nya do odidi ma ebidie ɛna ɔkɔ akurai enti yɛahwɛ ade kɛseɛ sɛ wohwɛ a ɛdɔm a atwa ahyia ha ɛna wohwɛ nipa nyinaa wohwɛ yɛ anim a ohunu sɛ ampa nipa kɛseɛ ɛna yɛahwere no didi ameka ne sɛ yɛahwere nipa kɛseɛ a ɔdɔm biribi a odidi ma ebidie okay me da se papa Owura Thomas Awua Otumfuo TV yɛda so ɛwɔ manhyia kotokofie woba manhyia yɛwɔ baabia ne ne din baabia yɛgyina yi yɛfra ha bojare manhyia kotokofie bojare aha na Asanteman akɔ ansan akɔntuo kwankra akɔntuo no na nanom akyea me yɛhwɛ ama saa bre yɛdi na wɔtwe da no yɛhu sɛ samanka pie yɛ no n'anim no Asanteman franka mienu ana baako tuntum di mfimfini sabre Otumfuo sisire kwabrafo hene ya yenua a ye ne di adwuma wɔ Otumfuo TV so Otumfuo yewura kɔtɔkɔ hene ne tromu akwasi hene Otumfuo tromu akwasi hene amamra kwan so yewura ba Ajumana ni yeye. TV suni. Ajumana ni yeye no. Yede yebo ho ban. Yo ti yasebra obodi wura ho ban. Amane yakwa so yewura. Otumfuo ni body guide eno no. Tutufuo. And the tutufuo no. Yadama say. Yewura kɔtɔkɔ hene wanamunya ya osabre yewura owura adutum aka ne no yɛsoafo a wɔhwɛ yɛngoma sua so ɔno so abeduru ɔwɔ ha pia Otumfuo TV
Sabre Asante Students Union. Yenuanom asufo omo so e wa ha yenua de awuo. E ka asufo no yenua we so ye pani a. Be ma ye mo akwa ba. Yeah. Wada Roma na de na be ka kire ye mu na na ekọ akwantu tintin. Me da se. Na cha Asanteman nyina so. Enukuro mi ene de ese no asufo nyina ye ba ye enukuro ye ho adwiri ye. Owom se ekọ aye na so we a be hunu de enukuro ye ho adwiri ye. Ade na be ka fa na Asanteman ho minim se asufo abre bia na mo ba na so na mo ba na Asanteman na so ade na be ka fa na ho. Yo mpa cha me da se. Na Asanteman de se me ka se e kan bibia fa no ho a me wie. Esan say bra na owo no de oye ma asuma ene Asanteman nyina no e bro si say e ba bibi says person say a ti de osi ejiji ye so ne sa no mani nyina no ntino e wure infinida ya da se ba apa ye nuano mo na enipa ne basa enipa dom no e ba Opimiso TV ayefo ye beko so ene nananom akasasa mira Opimiso TV so nie Opimiso radio live ya mo akwa ba mejo so ebulu Ezra TV so fire nana media minimum na mbese wa woda ho adi ma ya kofo yo me de nana pimo usu ado adanse ahensa ahene abletufuo nyina wofa ya mo akwa ba de na beka fa na Asanteman na wotuda ye die yo ene de meka fa na wotuda ye die ade ato yani asamato Asanteman yani eti yentimentina adanse ama yewula ono nko anye de entra eti adanse hene na adanse hene opeja kwatwere boys referee ye waba wone na brempon ye nyina ya bom aba ye ba abeja ya ble wakwan na no bretu ko minim se abra no na mo ba na Asanteman wo ba hia na Asanteman adanse be na abedi afa abrewa dia ye be kekasi ye di abrewa ho adanse ade e be che wo ya abrewa waka ne manyina ho abom ye kɔ no ho a otu yefo dia ye se wo ye ma ye bia wo ye ya da se ne munue ma ye nue ye be sa kasa bio ya da so na no bretu fo nyina wo fa ene ne wakasa sabre ye wura ba ye wura kotokwa hene eba yahu samankana de kan apie ena yahu se nananom kan ye nyina eba entwene edi animu kotokwa hene eba wonam nya yatu ye wura enam kwan so oba woduru ha wie enti ye de mu ama ne nyina bekoso atomanimidin ade kwame ewu animfo okukoduro for Opimiso TV Opimiso radio minua na de ewu ewa ha yo na eguso kayo se Opimiso radio Opimiso TV aha ye manhia kotokofie bia ya ye fe ho bodware na Asanteman na wotweda na sabre utie na unya bi hwe wo Facebook anu ma boma papa sabre kotokohene enam kotokohene nam sabre otene kotokohene nam mihunu echem mihunu se echem enso so edi ahini ye pa wode bo kotokohene ho ban mihunu echem so wode bo kotokohene ho ban sabe bambo so mu ayiri ye pa bambo na no odin bambo ni nyasem ketwa kra asoja for ha aposi for ha immigration for ha prison officers omo wa ha national security omo so e wa ha na nanu ba ye papa enchai ana enkuranza man hene ono so ne hema omo so ebetwa mu enchai ene hu enkuranza man hene ene ne hema omo so ebetwa mu ni nyina ye na Asanteman ena wotweda ni nyina ye na Asanteman ena wotweda ye di kan e di atodwa se enada yi na wotweda bia nkoso ba bia aye bia nkoso empo wo no yire hyede na se ma odwene mo fa bia wo atwa mu ho a enokwa munyai monya ko ku bi na se mu tu ano na mo di akaya munyai ni nyina ye na Asanteman na wotweda Asanteman mu nyina ai koka ebono apoye bono ahafo rawura ni nyina Asante tumi no ekọ
obia wa ha make us ewura for omo ba ya chekura omo wa ha yo fami sabre nananom bi ekutatane a omo so aduru ha oyene wadarom opem so TV so ni wadarom ebru ya kwa ba ya wo se ukutatane ya nipa bebre ka mo free mo ya atane na kuampon Otumfuo atane na kuampon yene mo free bo fodu efiri bo fodu muduma potia mudie ne sai na na bia na mo ye ena juma ye die ni nyina ne se brichi aba Asanteman na so tane no a kane na wutie me edi muduma no kane no na kane ni ho no okay ka sanya ni e ko tane ne so ni ade asi adi golden soon anim so okoba bia no a enti na brichi abo no amamena ne da so wo ho ya besa no wakasa bio ya da ase eti nananom bo fodufo ene ya ne wo makasa no sabre ya hu se echem ahyase a ehim wo soro echem ahyase a ehim eti bibia da di se kotoko hene yewura opim so se tu nyame kase waduru ha yewura Asantehene aduru ha enne enya grokra aha ye biti aha aye menya enya sanketo akra eya nibre yewura boko nananom eboni chidom de mu se ohim osoro no eya echem ena ohim e osoro kitikiti no eya enibre sem papa ene say woku ena Asanteman kwa enka akobo ana akorabo aka na Asantehima enti eya sa eya ko ena Asanteman enti eya nibre papa eya nibre ene yewura krobi Asante kotoko hene ni Asanteman nyina yayetum yenuanom etu franka di wo hene nim makasa franka na ya no mota etu mienu ene de franka ne koya miensa tuntum ba ko a dan chemoche edamu ena me ne wo mudi nkomo no mo se e kire awerehwo ene yawo Asanteman yewo mu ebise na Asantehima ekone kransan akwantuo Opemso TV Opemso Radio 104.7 bojare menhia kotokofie ye nanana wo bi pai wo mo bo na wuro kasa todom ye je musio oye asrampo do be se ansa me se do be kan sa me ka asrampo ye nku ya se ye nyina we se asrampo onya ku poto zo bo wi amakrofo na bi de no Tutu asrampo na benya mo nyina kotoku na benya chide kotoku asrampo wona ma mo nyina no peje ani de asrampo ya no mo che be me che asrampo che brani be me che asrampo odunkwa bra wo ye mudeli ye odunkwa bra abenedi ama ho anwo ye odunkwa bra di asampa na ayo yenuanom amutie woni eye nananom bremafo enana wo mo todom eni edeso edi akire no nananom bremafo ena motesa wo mo tonyum gidigidi ena menhia kotokofia ha no yewura atwetwe soro atwetwe fom enti aha ye menya aha ye biti nananom bremafo ena motesa wo mo so ebo aho ya wo mo kasa ni braso mekoso ni minua nana di awuo atwetwe enkomo nana di awuo baby abedu yewura obetena se ano no ka bibi kira yen enokre onse baby ana osenka yewura ankofa no ena medoma wo henti no otwa ni tia wa amfa ho sabre enchekura na yewura otena se elo atwa ni tia se ka se no se ka hanyina ankobefa ha sei
nanso wa me pa edom na no den edom wa na no den ye pa ana uhunu hwe bia etum sabre ye hu MPP general secretary kwame so wa nene ntwetwe be menya safo pem so TV so ni ya mo akwa mejo so wada roma ka bibi kakra cha ya na wona na nimpon wo de wo som ha na Asanteman na nimpon pa ne o ade na wo ka che ne kwasem wo hwe normal ekoso said ya mamre ekoso wa ha na e kire sampa Asante yo ma yampa na enne no megina ni pa mienu mi a megina se nanamo nana saya yonkwa na me se gina ha ma osunu kokoko ama yoku MPP se general secretary enne wo se ampa yewura na nya abre pa Asanteman ya nya abre pa na sabi ka yeko ananka ebia de pa bonimfo bia ba fa ye nana ke ne wasam kapa da so ba mawu okurade a ne pentimenje owuade so owia na na adu a ne pa ehu nti enne Asanteman ya nya abre enne ye di ye nana na wotwe ye da obi ase se o ma ya ma na yefe nti ye de ye se obi a ne se ye ne boko na ye wi a eni monyam ka Asanteman ye nka ye nana abrano na wo ba na Asanteman ho se ya aban na asoma ana wa na wo besom adanse be na abedi afa na Asanteman ho sabi ohima kuma de obi anim sabi na ho brase tema ne odo a owo ma na na mo nyina obi a kwa ne nchen a ohu anim pe no aba odin osem na oho ye de hwe so yo hwe si men ko fa asem bi amba yese obi a odo nipa o ka nipa so ebe no ho na sabi Asanteman se de ka ja bi wu aja bi ti ase enu se na na mo be so ohene daye na ye ne obi amada sinenam abre sem da mas ya da se abusuafo NPP general secretary ena ye ne na kasa Justin Konadu Afrempon JFK ono na Asanteman na no abranu bia oba ahimfie ba besom sa ban na asoma no ana se party na asoma no ana oba na eba ono na eba besom etu ono de akasa no ye beko so a na ye ni party trebia so akasa menua wo so amonita kakra kakra be de na beka wo hwa asemu a owura Justin Konadu Afrempon e kan ye se na Asanteman wo ba na ho brase o ka wo tibi e de na beka fa ho me am TV na menua de metimi aka fa won se we just nipa bia wo TV as de wo ye bia amanfo hwe amanfo hwe na se empo ho Asante Kingdom hwe do me wan sei sane hima akra wa ho brase no tibi bre ne wan se dia e de wo he fa do aduru ayi fa do aduru na eya no kra e to tse se Asanteman ye wa kukuduro na nso ye bre ho ase wa de nyina ye nua no bra man fo na adu no omo so be ye bibi Oya yeah Yanu me ye rosa ya ni esro no Yanu me ye rosa ya ni esro no Anya rosa ya ni esro no Anya obi akodu aponchefo Oye asrapo Oye asrapo Basi asame do baka asrapo yanku ya se ye nyina we se asrapo o nyanku poto zobo adwa makfo de bidia no patututu asrapo na benya mo nyina kotoku na benya chije kotoku asrapo ona mammo nyina no pediani die asrapo yanu machebe meche so ma tributu asrapo ni ba ma jasio asrapo wa gra ba meche so asrapo ojo ba meche so asrapo yanku yo ya shisho asrapo do be se me do be kan sa meka asrapo nananum yanku ya shisi enya ereche asrapo onyanku poto so bo wi ma ko jo tonya premier no petutu asrapo una be nya mo boni na kotoku na be nya jide kotoku asrapo yanum na tebe me trapo achiributu achirabra ni ba ma jasio asrapo wa bra ba ma jasio asrapo otie ba ma jasio asrapo Odukwabra wo ye mudeni ki odukwabra abenedi ama hu anyu o odukwabra di asapana ayo yeah. Osabere ma abenedi ama hu anyu o yeah.
Otutu bansuro abenedie asini awudie abenedie ye wodun kwabra abenedie ama hu anwo Oye mu yedenia Akwasia foya akwabuko Oye mu yedenia Oye Akwasia foya Monto Oye mu yedenia Oye Akwasia foya Enyaye Osei ni esrono Enyaye wadi akori apotrefo Enyaye yedu atie beto Yadamase nananom bremaifo ena ya ne omo aho kakra minu abra na yani komo sade na mo ye no ensem a wo mu ayini mu toso ye na mo ye ne ya brand sen yana santene ya kwako a ya tunyum edinachi ene ne wo esem ya ne santene ko ko a mo na mo todom ene na santene ma da fom etie ye ko na mo ko yele sese no entokwa no edi se amane abisi Asanteman ma ye gigina osako ye wura ko ayi a ye gigina osako ana ye wura tunutu free na Asanteman mu ekọ bebe gina tete de ye wura koko eti bebe a ye wura ko bia ye kan se okosa enti ane na kosa anyum na mo to no emu nsem ni bi ni se yi ba ko na kan nsem no ma ye ntie okay so we ya nu me ye wura osa ya ni esuro no enya ye Yanu me ye rosaya ni esrono enyae osaya ni esrono enyae owia kojo ampon cherefo enyae yedu ochi to be ase ani say ye send message ma wo bia say ye de ye rosa nko an ye de yesrono Otumfuo se tutu nko an ye so ana ye send message ma wi ase nyina hu se de ne kase ye ete na ampon no wan ampon satam na asante apatachi ma hina di nkrache no etu omuko to ne ba ampo onom ta ampo cha bebi papa wo papa na me enya wai owia kojo ampo cherefo ene me enya yanu me ye rosa ya ni esuro no enya yanu me ye rosa ya ni esuro no enya osaya ni esuro no enyaye owia kodia boncherefo enyaye yedu achi etu obeto no kwa unsa ye rada pakem no ofeto a aseche se nani atai kokowa odi tuo no kwa no odi aba satam nyane etunum ni dinati eto no biko super correct mi hini yewura nananom bremaifo munue ma yenue abusafo yenuanom bremaifo ne no makasai aha ese na Asanteman okọ breman amamre kwa so kwa akura na se yakasa na Asanteman akọ breman a na jase Asanteman akọ akura minua yenya ensese bu ha sabri yakasa yi na Asanteman onyankọ breman onyankọ ho ebra no so a okọ a yebeka akyere mo sabri yakasa yi ono ne da so ye Asanteman amamre ne amane kwa so Asanteman nana Konadu Yiadom a otoso miensa ono na eda so ye Asanteman onyankọ breman na kwame anapa no me no mo twetwe nkomo e wo studio e ma omo kire omo sem ye kai enye obia na timi koka omo ho ye wo ade shibusua a omo dwumadie ade omo ye fa awo anti na otwe besim no ye be san na omo atwetwe nkomo na otwe a ye besim no ye be san na omo atwetwe nkomo biem e wo open so studio anti omo dwuma ne de obika enika pa omo som so ebe bia Asanteman ebenya aye obetu kwan bia no ana airport mpo ye hu mu ho se omo ho na omo de omo nyonwo no ehia Asanteman ekwan na eguso kai mo se men hia kotokofiem ena ye wei eye bia ya efre ho bodwawe ni nyina ye na Asanteman ne na awotwe eda Asanteman nyina na ehia Asanteman nyina na ehiam sabre
Asanteman a ɛkɔka afo ɛyɛ bono ɛne bono poɛ ɛna Asante regye a yɛwɔ yi ne nyinaa ka ho bi. Asanteman ne so yie paa. Asanteman ne so yie paa. Sabe ha bɔ ma sɛ ebe ohunu hwee tuntum nko a. Tuntum nko a na ohunu. Ohunu hwee sɛ tuntum nko a. Ɔmanfoɔ na aba no so edi omu ni yie paa. Ha no abɔ ma sɛ ebe Kwame adeɛ na misoro yɛ yɛ maame no ne enua no maa no ɔmo afadeɛ sɛ yɛ kan yi ɛtɔ da yɛ hunu sɛ Fitu obomafo no wasi buwe jenum no se tu avemi misi bi fiti no se tu asomtum ona ma akukọ se avemi baba o ma fie dan dan tote am ya de ko so ejo ba mamo ya de ko so ejo ba museni o mranie frere bo di mon mani kan flafla wano o tutu ko ba suwe Tutu kwa waswe Osei tu watu tutu de chira kwa bawa wasa Otumfuo wadala fete wana betu na na buwa apetite no papa akwa de tana tana kwatokwa wana betu Osei tu kudumani akwa te yishipwa no pa ojenu abana ndende na sense nkoma ni no Osei tu openyini openyini slow o kan fa
What? Chama Yama Akwamu and Naho, respectfully to the journalists and to the security men, security officers here, if you don't have the accreditation, boldly reaching all access, you don't need to be in the inner perimeter of this Grand Durbar Mall. Before you can be in the inner perimeter on this red carpet, you should have an accreditation. Boldly written on it will be all access. The someone say only accreditation about whole coin say only accreditation Libya. Also all access the SOP. Yeah, baby, a J and a record petition. What do you kind say Obaha? The nation's IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu, is here together with 15 of his officers. So on behalf of His Majesty, I graciously welcome the IGP, Mr. Christian Tete Nyohonu. Again, welcome COP, Dr. Ernest Kwabena Owusu, Director General of Services. COP, Mr. Mohammed Fuseni Suraj, Director General in charge of Petros. COP, Dr. Michael Nketia Frimpong, Esquire, Director General of Finance of the Ghana Police Service. COP Asumadu Ochre Dakon, Director General, PPSB. COP Joseph Oklu Jamira, Director General of Legal Affairs. COP Baba Atiniak and COP Martin Ayi, Director General, RNP. DCOP Eric Ken Winford, Director General, NAPD. DCOP Prince Gabriel Wabu, Director General, MTTD. DCOP Kwasi Ano Ahen, Director General of SD. DCOP Frederick Blagoji, Director General, Human Resource Development. Chief Superintendent Amadou Achao, Deputy Chief of Staff. And indeed, we have the Regional Police Commander, COP Tai Kujo, also here. Hello. Yes, sir. Wow, Pastor. Oh, yeah.
etui. I didn't say we can some. Where am I? Madama, when you come out, or tea or two, sabi, the jazz, penny for say, Mamma Chow, Madama group. Yes, Ramo. Wa adoye. Anasa and body biano. A Standard Chartered Bank for Awaha. Or more and AJ and Sabody and the Achadi. You must show Babia Opimso Otino Ninsa Nifasua. A ho and a Standard Chartered Bank for Awa. Na Odi Achadi Eba. Odi Sabody Eba. What they are doing about yo sadia kwame ekano wa opasa oto ayuam biano and then now chi de ya to ayuam enya sabode na yaje ewa ha ensanfo sika ya beje ensuo enti wa opasa oto ayuam biam no. And they Standard Chartered Bank for no. So said, "Now go my here." Or tell Sasabe, Wabrewa, Adawono, to the jazz in penny for say Omombra, Abetiao, Ombaya, Wadame brew, snap, pen to do me, no, whiskey pen to, also Adame brew, or Betiao, no, Adame brew. Go for that's it. That's it. Up and down one up in Pomadia. Osmani Bof up in Pampo. Amadi. Oh, set your body, oh, your body, Bokudi. Yamama Monuku. Bakwa for the Amabodunja or Camfla. Yapamocho and him for any more no do one why your ma a strap for one so Mohammed or more a wound say ye pian war and intimacy Mesrao which now wahini be any more Mesrao what a Roma Papa manin sound Mamma yanin sound Jina ye and another him for new one yesramo yea force or bomo yesramo Boko so mon free na nano manim na one manim en na ho yesramo yo afeidi na nano adaroma e kwan no atene de owo ensuo na se dokodoko bi ana bibi ade besom otimi de ba me atudin
sɛ wopɛ sɛ woto ayiwa mu nso a bangefoɔ no ɛwɔ yɛnim ha wokɔ hɔ na wowie a wode ba yɛbɛto din ama no ayɛ fɛ Beso Bru said, wow, I'm New York. Omukama Boom said, Asantefuo cool. Almost said, Sabi, Yajatuani, Omuntimin Hekwa, Omubaya, Omode Snap, Pentu, Ensia, Wadame Bru, and so Adaka Junu, and Sika, Biro, Adrianine, Wadame Bru, no better all the Bru. Two forward that was it. We welcome the delegation from Anglo Gold Ashanti. We have here the managing director of Anglo Gold. Adamebru, Wabrewa, New Jabe, Mahima, Onena Jabe Mahima. Yeah. Members of Ashanti Gold, the managing director, Mr. Samuel Boachi Pobi, the senior manager of community, Mr. Emmanuel Bedu. He is the senior manager, community relations of Africa. Mr. Daniel Arthur Benchum, Mr. Emmanuel Massey, and Miss Mavis Nana Ya Chei. It looks like there's no announcement. So Adamebru, Ghana Airport, 24 Mobaya, Adamebru, Ayashna Pentu, Ensia, and Aska Biro, a Junum. Adamebru, Kadiskano, Miro, a Hedum, and on Novachaibu, 2 for the mass.
Sabre Yawa and Namusifo Ade Emma Otumfuo Awotosumi no the foundation. Representative of Board of Otumfuo II Foundation, Mr. Andrew Asamoah, and Her Ladyship Justice Mariam Majesty Jawari. Wamunyina Abba Ebabe Mayura Yako and Eshede. Yawa Fabosie Ampansa Ewaha Ofa Ebempuru ni minimum kakra. Asanteman mu asofo no mo da bia mu bruchie boy ye ekwan bia wo mo befa so de empire ball sabi mu afutuo ade aboa ama bibia koso no wona aye enuanu roman for anglican for pentecost for onya wona yo ma from ede and they try say Pentecost, Asofo Efimfin, Apostle Victor, Kosia Samoa, Bompota area, Onopenia, Odawo, Ano. Prophet David can be dear to you, Pentecost, Obuase, Ona, Openia, Odawo, Mano, Apostle Peter Jameke, Kosia. Yeah, yeah. Hello, 1 2.
Hello, hello. Yo, hello. Yes, Ramo, a drum ha and now my aha assign I biti BBM. Yes, Ramo ha a drum and now and my a drum and now and my yes, Ramo. I was say Yera or Hunanim na Obia or Bedina Ayawon so or no and in Fifi on now my yo. Otumfuo chiame wadaroma. Obamano atuye ramaye. Said the Ghana Airport Company Limited. And penning for ya one eda ewiemshan adwuman ano. Wamose eye nyina ye nimusamo. Ya share dasa enne na yedi na watcheda. Wamose onom eba ya. Wonom edia wode etufutuo mu. Enne sikai empim aduenum. Ka ene 50,000 Ghana cedis. Canadian wa aye opepepe ahenum 500 million. No ene de Ghana Airport Company Limited. Ose yefa ense yera enonom. Enim se nana no madaroma. The begency that they ada sedada. Sanso ena wanom ekita wanom eshnabo. Aye adaka baako shnapo adaka baako na se pentu ensia enonom. Enim se nana no begency yada se dada. Sanso and Afia Kobi say wa ampem senior girls, senior high school. Yeah, and water boom. Yeah. One more eba ye. One more ekasa any. Almost say one eba nimpon and a dofemi. And then tin another wadaroma. Or by ya one more entimi machine and anum and sankosa. One more kita one more sam and nesikai sidia pim. Canadian no a ya opipidu. The one editor for 2 more and anum. Yeah. Hello. Hello, Emma. Hello, 1 2. Hello, 1 2. What's that to want something so in a time and service? Oh, one is here soon. Metia met in a course, met in a memaso, met in a catachiasu. Oh, Prophet Marco, one now quantum penima fraso. Quantum grow your dam as I come. Lost myself, my dear, no say to. So, cratcher. About when you're a champion, Pesamaku. Say to Catachia, when I was Tabrana, I do much. What anyway? One more a chair tipum, a chair Nidiana, a chair Pabiagino, a chair Sinisua first. Say to Catachia, when I candy pound side or camouflage. Hello. Adarma, new ningo, my ma.
Yeah. Yes, someone Yama Ekwamo and how am I? We are getting a lot of casualties. So please, respectfully give us some space. Now, I saw you for any police forum. More than Namunya Ajumano MIA. Someone P. You so ye catch right, ye hose, ye war hospital, ewaha. I didn't say so hold the door, Obito Pitia. Yenina hospital, no one more tent, and a year pita no. Yes, Ramona, Marco Honomo, Aquaje, Ayare. Afe and NPP Amayukiono, Dr. Mahamoud Baumia, Wadruha Echia. Once again, I welcome the Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Amwakohine. And he's here with the Mayor of KMA, Honorable Richard Ofori Ajiban Buadi. We have the Minister of Works and Housing, Honorable Ken Gilbert Ajay. And then we have the Minister of Local Government, Honorable Ahmed Ibrahim, Member of Parliament for Banda. Yo, Kwame. We welcome the member of the Council of State, Honorable Yao Osu Bimpe, and Madam Betty Mold Idrisu, former Attorney General and the Minister of Justice. Sabre Yempenim bi Achere, one man so at the Achere Nananom. Otumfuo Chairman Madaruma say and Kumasi Technical University. Wamo Ekasadi Achere Renie, Wamoso Mobaya, Wamukita Wamonsam, and Nesike and Pimnum, Caneta Dianwa, Aya or Pepe Edrianum, the Wamo Edi Eto, Ayuam Enano. Madaruma Bruce and I would Munyamfo Boachi Ejakon. Wakasa Emma Afayan right, the chairman so na atuye renie was wabaya ninso sika and nay and pimunum a pam dadano ya OPP adrenum 15 million yamfa and so for two. I'm going to go. Because you're when you are Macacon. About your mouth for no. Open ya, but you slow. A bit of my computer, you are none of them. What family is in your house and on your or can the chow of family into to a chow or come from. I find out one in back. Up in party, Osmani boy for Pimpamco. Amadi, set your body, see a body and Bokudi. Yamamo and Monaco, back off for the Mabodunja or come from. United Bank for Africa. Mobile Musomu Kromonsam, Bronisa Pentu, wine, Pentu, Canis Cano, million Waha. Adarma de to Ayuwa Munebru. Hello, hello, hello. Hello, 1 2. Hello, 1 2.
Hello, hello, hello. Hello, 1 2. Otumfuo chame Madaroma mesrem wani die ekasa say na edumakase kase asenso kofo abebio wakasa ediafa nanano machiame so dia to yewura enim enie waso obaya ene sidi empem no miensa na afi wokita national po eye adaka baako we ene wonom edebua say yefani na wotweda no. So, bro, say the name of community no. So, regional education service. Omo baya, omo no mo mpani phone na, omo kromo nsam, kanis kando million diasa. Omo de to ayo omo no bro. Otumfuo de masi. Yapa mochao, babria yera etie nanim ho nyina. Eba mochao eba ahanomo ba red carpet yi eya ba mfimfin ha no. Empenimfo se wo ya wo gina ho de na kyese wo ni ba bi te. Ninti sorry anim ho. Abambofo ni nyina ansa da wonom nsayem. Omo se mo a mo gina efiri po nua ya ya de afidi asensan su yi eba yi nyina. Wo gina ho na kyese wo gina penalty mu. Ewo se yepamu efiri ho. Ai ehwa na ye twiro boamu ade no bankfo ne ho no wo mote enti mu akata wo manim yesremo abambofo yesremo mu abi mayen na mu opia kakra enti wo ya wo bibi ade ema yewura bank no ewo ho no mo kwotwiro wie wo wie a receipt e na wo de ba ha yesremo Madaroma ede mu nyina ase. Yeah. Otumfuo chame Madaroma bro. Akenten apia minka suapon ya ewo ye tanoso kane na ye simpasuapon kane de ye si winiba enei e friend no Amstead. Empenimfo ya wonom da school ya no wo mu nyina ka wontiri apram ho. Wonom eba ya wo mu se wo mu kita enei empimnum. Ena snap adaka baako. Anenti yewura chiame na mana atu yewura amaye. Empenimfo a wonom eba bie Professor Otu Ellis Williams, Council Chairman, and no, Professor Frederick K. Safo, Vice Chancellor, Professor Isaac Boateng, Provost, Pro Vice Chancellor, Ora Augustus Brew, Registrar, Professor Isaac Abonyua, Principal. Hello, hello. Professor Isaac Abonyua, Principal, Mampong, and Jeff Boache Dankwa, Director of Finance. Wamuna and the car akenten apia minka apamfo eba ye ebechia yewura. Afei and a Ghana Baptist Convention and chair ye bo womudi wanom ba ya yewura chame Madaroma. Ramano atu yewura amayense. Wamoso wamukita wamonsam enesika empimno. Dia wanom ede bebo yewura ne dia di na wotweda enono.
I welcome the former Minister of Energy, Dr. Otin Ajay, and Honorable John Alexander Akon, the former Ashanti Regional Minister. Very soon we shall welcome the Vice President of the Republic, Professor Jane Nana Opoku Ajiman. We still have here the former President of the Republic, His Excellency John Ajekum Kufuor. The former MP for Swami constituency, former majority leader in Parliament, Honorable Osei Chimensa Bonsu, you're welcome. Honorable colleagues in team, the General Secretary of the NPP, Lawyer Justin Kodia Frimpong, and the Vice Chairman of the NPP, Chairman Bute, you're all welcome. Dr. Brian Achampon is an honorable member of Parliament for Imprayeso. Honorable Kennedy Ajapon, Honorable Osei Adichum. Now, he is the former Minister of Education. Lawyer Bafo Awuam is the Honorable Member of Parliament for Manshia South. We thank you, Lawyer. Yo, Kwame Wadaroma mepacho masomwaha adofobi echre wanomodo edi achre yera. Otumfuo Chame Wadaroma bru say ena yenuanom bi wakasadia si uso na to yera enie. Owura Kwadwo Achampon Kokofu Adwumam Abusia Penny enono wase wabaya wokita ne de sidi apem wade beboa yefani na wocheda na Osei Kofi Kenya se mahene Kenya say number 1 mahene na so wabaya na daroma wokita ne nsam hina apono pentu eno achi wokita ne nsam empimie no wade boa yera yade di na wocheda Aprebi Masom Elha, Mebachoyo, Controller General of the Ghana Immigration Service, Mr. Samuel Basintale Amadou, and na ochidei wade eto ayuam sika wade to ayuam 20,000 Ghana cedis for and on behalf of the Ghana Immigration Service. Controller General, on behalf of His Majesty, we thank you so much. Kwame mepacho metimi asomwaha. Yo, mamenko ahafo fa hoye day aduada busia penny na odro ni mapawo. Edi mo odro pa no. Say no one na busia ekasa yera Chame Wadaroma wase mane nto yera ma yen se ene sidi apem yemfa ento ensuo eni na watch day. Basa Traditional Council Abono Apoye Mantemo Bono East Regional House of Chiefs President Basa Maihene ono na da wanu nyina no wanu aba omoba ya omose da bi ye nyina ena na hema na watch da Anenti ene empembiensa yemfa ntonsuo ne yemfa ensom ya hoho a ewa oyeye Otumfuo Chame Wadaroma bru say ena Royal Golf Club ehona yewura ekoi waka ho wonom ebo golf wo wase enra wonom ebaye Edi ensuo enaka waha ebaye wamu wieye ene yedi na watcheda wanum de bibi eto ayuam ene sikai empim aduenu enum 25,000 wade eboye ra say na watcheda yemfa eni Comfort anoche abai ayaresabia encheye na yenua Kwame
Abubon Penimfo ya one of the Nuna Eddie, Extra one Muna Abba, one Ebaya, calf, board, and management. One was one Mukita, one of some Shinapono, Adaka, and Suo, and Naka, Edrianom, Hennekins, and Nakano Edu, Sanso, and Malt, and also and Nakano Edu, Guineas, and so and Nakano Edriano. One of every year, they were there to a mom, and Nay and Pim Adriano, 20,000. Yanfa and some Yawa, ya one of Ewa, ya now watch today more. Otumfuo me madaroma muntie me kakrai sadia enkane na abontam dada na wakudua kasanie so ba ya abai adaroma wabechia ni ode ebesom ode bebo adwumadi ode to awuabo ene sika sidi ahenum kan ye beka 5 million achia me nso bo madaroma enventonsu enfamwa ene na otwedadi. Otumfuo Chiame Wadaroma say ena Otumfuo ne wafa senom wanom ekunum nana akua free ye Otumfuo wafa se ena Mrs. Kwashi wanom ekunum adweso ane jama se wanom ene womma ema mema wamu nyina aka wanom ho abomu enie wamo se wanom ba ya ensuo enaka aduenum Doko and Naka at your song. Way and your one of Eddie Boyera. What can you have mana at your song Nakano or said your body Boyera? Say I'm far in an Ahimana watch it any. I don't say traditional council one of Ebaye. Otumfuo Chiame Wadaroma bro. Say na one of Ekasa Alpha Musona Atuyera any. I don't say traditional council so one of Baya. Shnapono. And Naka Pentumienu, one of ye, the one of the two you are more a nay and Pimnum, the one of Eddie Boyera, say a friend in our watch that and no. Members of Garages Association, and there now today, I'm also Abaha, members of the Garages Association of Ghana. They have membership of over 2 million across Ghana. Otumfuo Chiame Wadaroma bro say ena ahene yirenom ekuo nana Georgina ene nana afia adoma wanom ekasa dia fayera echiame so na to yera enie omoso mukita snap baako ena wine snap adaka baako and a wine no and naka me no do one of the boyera say you're finding a watch that and no a fay ye ba blue gate baby a hoshi ye no a jadi fo one nyina kan one mo abomo say na one e kasa e dia fayera a chiamen so na to yera and no or say enay empimnom Canadian no a 50 million ye fa any na watch that Accordion Traditional Council one of Nina ba Yeracha me Wadaroma brew almost a man into your Ramaye one of Ebaya Womukita one of Shinapo Pentumienu and Afe one of Ekita Sidia Pem ya what they add to your mood ya boyera say you fa in our watch today Asante Achem Traditional Council Jedem one of Abba one more Ebaya Yeracha me Wadaroma almost no man out to your Ramaye and they see the pem one more de toy you say Yamfa in an Ahima and I watch it. Otumfuo Chiame madaroma muntie me kakrai sadia yewra ne nananamo adihia emema wo mma adihia emema odo wo nana pona da fomu enti yase nana wi sabi yemu na nye ne sa ndo kuta wo nsam sidi Pim 3,000 Ghana cedis. Nia Nana Chiame, Munye, Sadia Adisha Mema, almost a Casano. It's with grace that I welcome Honorable Dr. Kwabena Kokofu, former Member of Parliament for Bantama Constituency and Executive Director of EPA. And then again, the former Chairman
of the New Patriotic Party. Otumfuo Asanteman Madaruma Muntiemi Kakra. Said Asanka, the traditional council for Ekaseni Obaya Okta Wansam Shinap Pantu Afi Sika Mutne City Apemba Kon 1,000 Ghana cedis. And Anama Chami Madaruma when you're not and Mwa and now today. Omayemo, yeah, Nanamo Abedafo Asabiamu. One more Asumudian some Ebecoso as a peace council. Peace council, woman as is Juma, same way, I welcome Chairman Peter McMenu, former chairman of the New Patriotic Party. Chairman, on behalf of the chiefs and the people of Asanteman, I graciously welcome you. Kakum abusuya jiri kwakuo no so wa wohwe monho ani me course wo kodokofie amamre na amamre ya amamre an ye ka amamre ya amamre ene ebebere mu ntiase ne ye nya adwena wo ka bi wo ka wasempe ni aso wano ni ye takre ni me nsem fata ne ye ka de kire Asanteman ba da bia me ka se he wo ipusa kentema onto asante da asante ya asante he de obeye bie ne honum a ibeyi bisiaga sikaja kufiti asi sani amo se eye word na so golden school na maye se golden school ne emfiri suru ne baaye se yene e boy brass meat so ya de a ye ne je ho yesunsum Asanteman sunsum no enti wumpu Asanteman sunsum sikadwa mesi sikadwa ti asi asante bibie ne honipa da se ne be ya wotu asante atofo mu da na akosi boni fita kwa ni mamfa asante atofo na wo ye ne wote ayi ha ya when o te ye hwana no heye da ensi da enti abusuafo eye nana Konadu Yiadom ya wonye ne ba bi kro na kwa akura na otweda na ye kokkohwe enisu ade kakra o manhia ba ye no enti abusua eye dan so hye no bibie betofom bia no ye ba besom ama mahɔ bi o so TV dwumadi so na no first time na bi kaka no subscribe no like no comment no share dem afoforo enya bi ahwe e de ama me abusua yeni nkomo bi wa opese wutu kwan wa opese wutu kwan akofa ne ma China opese wo fa ne ma China enko abeton wo Ghana wo ya baba wa brante wo si opese nka onye sika kakra opese nka wo ankasa wutwa ticket wo je visa ko China akofa ne ma de ba na wo so beton no nya wo profit na ne ma bi bua wa brabo ni mu a fa number na etwago ne frɛ so ti office afrɛ na yemfa ma China ni ba ko eye miami nua ba our China na onje visa man within 2 weeks to 1 month nsabe kan visa we know you no libi no wula balaba the problem bi any ho we nya say wakotua we is no edda form so edda form chief kra se ne bi je abe hwan da $1,000 no ye nya ne sa kakra bi watua apart from passport obedi asan woni wonu hwi bi ya no waje wahwe no wa bibia de ama the phone number is in the free eye China travel and tour for na ye no ni nkomo bibia uhia bia nchechim bi onyo ofa na ma na ofre na de ofa so ti for na ofre kwa na mema wonchiremu so ni tua se me menye obi a me ye akwantu ni ma ya tina me ka se menye US ye nye Canada ye nye London ade a yedi hu djuma e China ti se why ready se kwa kodi dwanko a wo China na ni ma akfa amawa fa number na free sie na ye muwa djuma na oso nya won saka visa take it na bo so utwa so a free number na ebitwa take it kama e de ama na problem bia de e ma ho e wo China travel and tour djumadi so abusuya me am di djumadi e chemfem kwa Alaska me di go see ada sene e beto so da mama piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.